Nyankopɔn ɛda so te n'adwa so. Ɛno nti ne homeda fɛɛfɛɛ ɛna wɔma yɛ akwanya. Ɛnam nso etu nyinaa ɔbɔ yɛn nyinaa ho ban ɛde abɛhyɛ ne n'ase a. Ɛkasa yɛyɛ ne nkamfoɔ ɛmfa ɔdɔba Yesu Kristo so ɛnka wo din daa. Ɛda wase na wɔtwe a yɛfiri wo n'ase ɛkɔ yɛn nnwuma so. Wobɔ yɛn ho ban ɛka yɛn ho. Ɛhwɛ yɛ so ka mu a yɛtena kɔ yɛn nnwuma so bɔ yɛn nyinaa ho ban. Ɛde yɛkɔ ɛsan de bedu efie masodwe mɛkasa yɛ ne nkamfoɔ ka wo din daa. Ɛda wase homeda na wo ma yɛaba bɛbutubutu n'ase. Yɛ adebɔneyɛfoɔ yɛsrɛ sɛ fa yɛn mfomsoɔ ɛne yɛn mmeratoɔ nyinaa ɛkyɛ yɛn. Sɛde bɛyɛ nnɛ yɛaba wo n'ase abusadeɛ bi a yɛde aba wo n'ase no woyi yɛ bɔne firi hɔ a wɔtumi atie na wayɛ ama yɛn. Nti yɛsrɛ wo ɛde ayarefoɔ ɛreba w'anim. Yɛsrɛ wo de apemfoɔ ɛreba w'anim. Yɛsrɛ wo de ɔmo kratasɛm daa ne daa no mobɔ mpa yɛsrɛ wo ne yɛde ɔmo so ba w'anim. Ɔmo adwumasɛm so yɛde ba w'anim. Yɛsrɛ so bɛka yɛn nyinaa yɛn ho na bobɔ yɛn ho ban na bɛyi yɛ busadeɛ no baako ama yɛn. Nti yɛsrɛ so ka ne bɔ yɛn ho ban. Saa kwan so ɛna yɛde wakoa Dickson ɛhyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wakoa mmerɛ so na sɛ ɔsɔre gyina hɔ a yɛsrɛ so fa ogya srama no ɛka n'ano na nsɛm a ɔde ahyɛ n'ano sɛ ɔnka nkyerɛ yɛn no Awurade wanam wadom so no tumi so na watumi aka akyerɛ yɛn. Na yɛmfiri ha nkɔ no na Awurade yɛayɛ nhyira na yɛtumi akɔbɔ yɛ berɛ a ɛwɔ ne bɔne wiase mu. Wei ni adom pii, wei ni nhyira pii ɛne yɛbusa sɛ ɔbɛyɛ ama yɛn ɛwɔ dɔba Yesu Kristo din mu nti. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Yɛda Onyankopɔn ase ɛwɔ ne nhwɛ so paa ɛne ne bammɔ. Na ɛberɛ a yɛadu yɛ ɔfa a ɛho hia yie paa ɛma yɛn sɛ ɛberɛ a yɛyɛ akristofoɔ no. Da ne da nyinaa yɛka tutusuo dudu ɛne ɔma afɔreɛ ho asɛm. Nti nka ɛni kwan sɛ yɛka biem nanso so no ɛyɛ adeɛ a bɔhyɛ wom na Nyankopɔn ani ko ho ne nti no ɛho bɛhia sɛ aberɛ nyinaa mu no yɛbɛkaka yɛn ho na afei yɛtumi adi saa bɔhyɛ a anaasɛ de Nyame hwehwɛ firi yɛn no yɛbɛtumi ayɛ sitie na yɛtumi yɛ na ɛmu nhyira anaasɛ ne pa ɛwɔ mu no nso ammɔ yɛn ne yɛabusua. Saa berɛ mɛka biribi kakraa bi ansa na yɛabɔ mpaeɛ na yɛafrɛ asomfo no. Yɛhwɛ a ntutusuo duduo no ɛyɛ adeɛ bi a Nyame ani ko ho yie ne sɛ nti wɔde bɔhyɛ aka ho. Na sɛ yɛbɛhwɛ a yɛhu ne sɛ ɛyɛ yɛ 10 commandments a da bia yɛde bɔ yɛ bra wɔ wiase yi mu no. Nyame ɛde to hɔ maayɛ no yɛhwɛ deɛ ɛtɔ so 9 ɛne deɛ ɛtɔ so 5 na ne nyinaa bɔ so. Nanso so no yɛhu ne sɛ bɔhyɛ bi wɔ hɔ ɔka homeda ɛho asɛm a ɛna ɔde nhyira ka ho ɛna ɔsan ka sɛ yɛbɛdi yawofoɔ nso so ɛni na ɔmo nso so ɛno nso ɔde nhyira ka ho. Nyame no yi ne ho si nkyɛn a yɛhu ne sɛ awofoɔ yɛ nnipa bi a
sɛ yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛsisi yɛbɛda fiti yɛn mmɔfra ase no na anhyɛseɛ no koraa no mede maamefo esi hɔ mmɔfra bɛda maame yam ɛsaa for 9 months na sɛ mo sɛ apie nso so a yɛasan na ɛkya yɛ saa ma yɛnufu anom saa ɛkɔpem sɛ yɛbɛdu mpɛmpɛnso a yɛbɛnyini sɛ yɛbɛkɔ awareɛ ɛno mpo yɛkɔ awareɛ a still a ɔmo ani ku yɛn ho fi sɛ yɛfiri ɔmo mu na aba enti yɛde yɛ awofoɔ toto ho sɛ Nyankopɔn ɛna ɛbɔɔ yɛn ɛna wɔyɛ saa deɛ ne nyinaa ma nti ɛbrɛ Nyame ka saa no na ehia ne sɛ wotu awofoɔ atua anaasɛ woyɛ asoɔden ɛma wawofo a ɛnome ɛbɛdɛn ɛbɛdi so ama na mmom no sɛ woyɛ sitie ma wɔn a nhyira ne ba ɛno ane sɛ ɛba ɛna ɛka sɛ ɛmɛ Nyankopɔn saa nso na ɔne Nyankopɔn no so ɔde tutududu ɛwɔ Malachi 3:10 no okay bibi benefits a ɛwɔ na mɛka ne sɛ Nyame ɛbɔ hyɛ yɛhu ne sɛ Nyame ne bɔɔ yɛn na bra a ɔbɔɔ yɛ bɛɛ wiase no enipa biara wɔde ma yɛn ɛmfa ho ne bɔne a yɛyɛ enipa biara wɔde ma yɛn ɛnso so no Nyame aka sɛ wɔne yɛ to chacha eti chacha na wɔne yɛ to anaasɛ wɔne akɔ deal sɛ yɛmfa ntutusu dudu mmra no yɛ Nyankopɔn deɛ na yɛ na yɛ ni so yɛ ho ayɛ nipa ka sɛ bi a fa sika bɛgye sika bi a bank bi ka sɛ momfa sika sɛ mmra na mede sɛ bɛka ho ana nipa a yɛnhwɛ ahoprɛ ɛne ahomeka a yɛde kɔ sɛ yɛde yɛ sika kuhyɛ mu yɛbɛwi ase no ɔmo yɛ nim ɔmo kran so ɔmo disappoint yɛn ba Nyame na ɔbɔ yɛn na yɛnim no abrɛ ne abrɛ nyinaa mu no ɔhyɛ ne ho animuonyam ma yɛ enti saa ɔpaw mmienu wei sei na ɛdɛn na yɛfa Nyame a yɛnim na anaasɛ yɛn nipa kora a yɛnim no na waka sɛ fa wo sika bra wode bɛkɔ na wayɛ 419 na wafa wo sika di Nyame hu yɛ mmɔbɔ na yɛntimi ni n'asɛm no so na wɔse sɛ yɛyɛ saa a ɔbɛma nhyira abuso ama yɛn enti ɔnka yɛn ho wɔ n'adom ti amen mepatwɛ yɛmfrɛ ayɛ asomfo no na ɔmomfa yɛntutusu du ne ma yɛn mpatwɛ yɛbɛbɔ mpa yɛ ansa Nyankopɔn yɛda wase ɛwɔ wo nsɛm a wonam w'adom so na afei wode ama yɛn yɛda wase sɛ wo sɛ yɛnyɛ ni da hɔ na yɛntie w'asɛm na sɛ yɛtie w'asɛm a deɛ wowɔ de ma yɛn no ɛyɛ nhyira nko a hu yɛn mmɔbɔ na ma yɛ ahoɔden a yɛbɛtumi ayɛ saa boa yɛn na twe ɔbonsam ne n'abɔfoɔ firi yɛn nkyɛn sɛ daa ne daa nyinaa yɛbɛsi ti ama wo na afei yɛtumi ayi bi ama wo ɔmo nso so a ɛni adwumayɛ a ɔmo nya bi ma no na yɛka nyinaa ne sɛ wo deɛ nokura mu na wɔhwehwɛ ketewa bi koraa na Awurade na yɛdi nokura ma wa wobɛhyira wo ma dom boa yɛn na ka saafoɔ nyinaa ho na ɛnyɛ adwumanyɛ na abɛ ne abɛ nyinaa mu yɛtumi ayi bi abɛboa wo adwuma yɛda wase sɛ wobɛyɛ saa ma yɛn wo dɔba ne din mu nti amen Amen.
na yɛn nyinaa yɛbɛhyia mu wɔ ha se. Na yɛma no nyinaa ɔmo yare ɔmo ankɔ Delaware, most of them are home. Ɔmo nyinaa nya cold nti kakra a yɛnya wɔ ɔmo no nti na yɛbɛbɔ mpaeɛ na afei yɛato yɛn nyam nti yɛbɛma bra kwesi abɔ mpaeɛ ama yɛn. Jesus God, thank you to testing that. Amen. Amen. Hallelujah. Ɔbɔ mpaeɛ ntɛm na ɔkɔgye ne phone. All right, yɛbɛto Jesus. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. With all ones who here below, there are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Amen. Let's go sit down. Sabbath school no was say final letters to our friends. Amen. Amen. Hello, boys and girls. This is Aunt Fernita. Today's story is called Final Letter to a Friend. The memory verse is from 2 Timothy chapter 1, verse 8. It says, "Do not be ashamed of the testimony about our Lord." The message is, I worship God when I thank Him for Christian role models. Do you like to hear news from a friend who is far away? Paul missed his friend Timothy, so he wrote a letter asking him to come visit him. Paul looked around his bare prison cell. It was rough, dimly lit, and not very comfortable. But he smiled as he remembered his dear friend Timothy. They had been through a lot. Their trials and the joy of working together for Jesus had made them good friends. But more than that, they were like father and son. Paul remembered when they first met. Paul had gone to Lystra. Some people there did not want him to preach about Jesus, so they dragged him outside the city gate and threw stones at him. That was when he met Timothy. When Paul went to Lystra again, Timothy was ready to help him. Even though he was still a teenager, he knew the scriptures. Timothy's father was Greek. Eunice, his mother, and Lois, his grandmother, were Jewish Christians. They had taught Timothy from the scriptures since he was a little boy. They had encouraged him to keep his mind and heart pure. It was their guidance that helped Timothy choose to serve God. Timothy became Paul's assistant. They traveled many miles together, facing many hardships, and their love for Jesus grew and grew. But now Paul was in prison, and Timothy was working in Ephesus. I think I'll write Timothy a letter, Paul thought. I would love to have him visit me. I know it will take quite a while for him to get here, even if he comes right away. Why? It will probably be several months before I can see him. And who knows, I could lose my life any day.
but I'll write and ask him to come anyway. And I'll leave some instructions for him in case I should die before he comes." He began to write, "Dear Timothy, you have been like a son to me. I wish you grace and peace and mercy from our Lord Jesus Christ. Every day I pray and thank God for you. I am so happy for your faith and for all that you learned from your mother and grandmother. Use that gift of faith. Let it grow into a big fire. Don't be afraid of anything or anyone. If someone is doing something wrong, tell him. Use the power that God gave you. God gives us strength to tell everyone the good news. Never be ashamed to tell people about Jesus. Preach the gospel every time you have a chance. Use the Bible as your weapon. Do not listen to what people say. Read for yourself what is true. Do not listen to false teachers. Protect other believers from their lies. Teach them everything I have taught you. The Holy Spirit will help you. Even though I am in prison, keep believing in God. Please come and see me as soon as you can. When you come, please bring my coat and my books. Be careful of the people who have hurt me. They will try to hurt you too. Say hello to our friends. May the Lord's grace be with you. Paul. Paul's letter to Timothy guided and encouraged him, and it guides and encourages us today. Emma Branches from my. Dear God, thank you for this day. Please don't let anything bad happen to the church, and please protect everybody. In Jesus I pray, amen. All right, let's go.
Amen. And sorry for the scripture reading. Philippians 3, verse 14. Philippians 3:14. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Amen. Amen.
Maranatha. Momo modena yama hit. Emra sorry dem ha. Am say enso no nti ye nyina awode na nipa no sususa nti no I say ene aha say aye nya kakra. Yeda Nyankopɔn ase sɛ wayɛ yɛn adom na yɛn nyinaa yɛabɛhyia mu ha sɛ ɛnɛ ɔse ɔnam me so de n'asɛm a ɔwɔ ɛrebrɛw na mɛda sɔfo elders ne asɔrema so nyinaa ase baabi a obi bia ɛwɔ bia Zoom o Facebook o sɛ ɛnɛ mabɛka yɛn ho sɛ moamma a nka asɛm yi menni obi a mene no ɛkyɛ na mefa saa akwanya so na mada meyere ase afia nyame adom afia bibia mu nyamesem mu physically spiritually bibia oboa me enti no afia meda wase pa wayɛ ade na yɛmmɔ empire yɛnyankopɔn emre aso Oma ya krado ye betio. Media mini asembia o. Kakra wo bia no Mr. Fafa meso na memfama oma na yiwia ayinhyira ama wonda. Amen. Nyamema so for ekachira me say menye sermon. In fact, aya na otaika. But debia oka meneno ye di hide and seek sa. Now, me are nervous to come and preach here. The first reason, and is me ubia my essay Moses. Me kasa no eto emrebia emaye edru babia na me twifom. Enti de say me gina nipa nim na makasa no me feeling nervous say what about say edru babi na say me kasa na kasa no emaye a obia ehwo asem no sa wo ka no so na emma enti no eba na sa na den na wo ye na secondly so no se me hwe Nyankopɔn ma se mu begina ha Sabbath school na se mu kyerɛkyerɛ yan a kwan a mo fa so a mo si kyerɛkyerɛ no ma me hu se in fact nyamesɛm no mo abi mu pa me ezie no me ba mu nkyɛɛ enti no me kyerɛ na se me tie mu am se krɔfo yi omo yɛ ade o na se me na me ba begina adimu na ma ba be preach to omo de a asɛm na meka kyerɛ omo a ebeto omo tim na ya esama me ye nervous more krambo ni se meka se emre bi Dr. Ampon obegina ha na also papa bi na omoma no preaching assignment obeduru ho o se esro he hu kwa for ma ye ndom esro he hu na me se na me so me koduru ho na me ye esro he hu kwa for ma ye ndom esro he hu kwa for ma ye ndom na me ye ne dey ampa migina highlight ya edamani na mehwe nipa a omohwe me no ma wo se aha ye hu ampa kwa fo momwa mo ho en ya da tonjom ya da Nyankopɔn ase but we ni na yachi no me bancho media momwa mo first one okay. We nyina achi no me pa cho nka monye no board e ma me se ne a omo ebehu first one the next one me pa cho yeah sermon na me beka no ene me say desire to reign na senior na me ka no even though I felt nervous there but ene a very a special day for me in my life. The reason, and I say, between the year 1997 and 1999, na me ko uwas. Na samre no, me imagine say, nyame boa me a, me di Roman sofo. Enti no na me mass a server, say osha so a tintin no no, say obi anim say e me a. Enti na sofo Roman father Oba or servo master a right hand man yena Yeboah no a communion Yeboah a switcher say me recite Roman unze Roman ye kind of say mass into me recite a book bi
say utumi recite you'll be able to say the mass because a format and one once a winning no dear nice antino me to me recite nyina such as me to me jina homea na me yes o me duru ha ya ye be say nyame boa da chibi no me ye a sofo a Roman a father nanso we say nyina chi no me pon cho e ma o we say nyina chi no okay we mu nyina chi no this was my dream say da chi bianka bishop or de nensa begu emeso nanka meso no ya frame Roman esofo na we nyina chi no amaso na the reason why a man to me anye Roman esofo no de mami we na obi ya no mumusa no enti even though manye Roman esofo de nanso no me da nyankopon as say at least ene manya chance for the first time me gina ne ma anim na menemo yanka bibi amen na ne entia mani agi ebio no ene say before say me ba asafu mu no me hu nokre bi ewo SDA asore no mu even krampo no na menyama mu na na etia ene say those days was no na me namfo omo no so very few but few no so na me wo no na omo fa na SDA for na omo twe be me na omo ha ma adwen because na omo nyina nim se me de chese da chi bia no Roman a father no na medi enti so for to say Derek Adu Nasdaq a accident saying na oni me argue adentina moko sorry Sunday adentina emofreso mobo or mo asu me so at that time na I was deep into it entina omo kan me defend church na sa in their entia yesi entino just say omo kan na enye agrokra me so no mente ase enti omu ba konkra mbuka say wo de wo 84 ye be make sure say ye be yo SDA ni pe 84 no opokuari those days no ye mfa din na ede efre ye obia ewo na number ntino say me ne Derek kra mpochia sa 84 na ode ebe frɛ me ye hia ye ho a ye nim obia din say we di say numbers na ye nim say ntino omuka say wo 84 de ye be make sure say that could be it will be a SDA ni pe but manfi omo ntino na omo enemy argue why do you guys worship on Sunday tino they were so passionate about it and I say asemi de me nkonko busa esofo na ebia ne a enkrofo omo kan no ye ampa enti Roman church no anopa ana say anytime ye ba be ye mass bia no yawo small room bi ye call ho na ye kokoshe robe na yabo empire na ya recite a rosary na just say and niema e wo say ye bia ya punu incense e wo ho na ya ye ne ya be before say mass no e ba so enti dakro ye wie mass ba ko na me call Father Rafo. I wanted to know the truth about it. Now me busa Father Raf say at that time na father or run ho. Now me busa Father Raf say, Father, what day is the Sabbath? Me kayan I said want it. Now o yinatade a communion a kakrana a kayan and wine no na wa fiagum na odi atwaniti no apopa no na odi esuo. We ya pe na ohwe mani or say the Sabbath is Saturday. And you know, wama man to also to even ask him more. And I ono aka say, but the reason why we have chosen to worship on Sunday and say those days na Sabbath Saturday and anana or more ekokosum nyame.
But now the powers there be abosomfo ne omana or muruli omano at that time no. So who say oh worship on that day now, they will even come and kill you. Until now people were worshiping even in caves. Omu echo worship in caves, but we say you know, they were able to hunt them and then kill them, and then they are all more epibia now they are here all. We na yetna se na ye dwen ho se Nyankopon na ye som no. Enti se ye be worship on Saturday na yakun yen. Na say ye worship on Sunday, say Nyankopon kro ya, enti there's no need. Enti ne umwa na ye change na ababe Sunday. Nam so for asem na o kano Father, it makes sense. Because some nyame or chinabi obi ba be kun media, then why not? It makes sense. Enti Derek mo ha ma dwene nyina na me de che say Roman semona memfi obia. Na mema ma sem aye short no. Me wie owas. Na emre bi na mehia afia. Minya hu afia pe na me say so Roman so for majaidi. Mini bio na minim sana se eyeme na me ye wiki o ana se Nyankopon so akwan na edo so se me nanfofo no se me de kwan ya ombefa so ombeye me ezie ni bia no ombeye me a I don't know. Many afia kasa na afia ka se me so me ezie ni o enti no se wa ye wadwen pa se dachi bi obe ware me dia ene bema je se o ye wadwen se oba me ezie na me so me mpo madwen ho dada me ye how ho ene se kakra me dinamu a me be ye ezie ni na me ba mu so no me nu me ho da because me hu se enkyerɛkyerɛ kakra na emaba benya no eboa me pa because Roman no there I'm not saying say me can be against my former church because almost nyame, okay, but what it was there no and say debia no ye niam na aye one way oh e say nia minimum kan no say ye preach kura mpo na ye recite enti no me be gina ho ape no minim say we na make me free ha ya we na make enti no debia one way enti na asem krona. And you know, even though my Roman suffered there, but at least and then me da Nyankopon asi se me wo ha na me ne mo na asem. Na ene me pancho makasa kakra because of say ene me first time enti no mo fanche me but ye be wi ntem. Enti na me ne mo kan bibi say the desire to win. Na desire to win no ne nyina is about say the desire to be in heaven. Akwanhwefo, we are looking for that day, that faithful day. Sena Nyankopon oba, sena se ye wuo, se ye tiase o. Ye ne no ebehia ewo ewiem. Na yakwa akodide ewo sora ensanda. Saa dai ena megidi se menu nyina ye hwe animunti a da bia ye ko up and down se enye eno a enka mengi ni se ye wo hanne. But the bitter truth about having queen and say enye easy, and it is never going to be easy. Now say ebe to me akobia ene na ehia se ye beboa ye ho pa ye. Na football coach bi anidinde Orapo Brandt or can assembly say it is not the will to win but the will to prepare to win that makes the difference. And yet desire say oh ye nya heaven na ye beko eno na e ma yakọ but ya ho boa ya ho keka ne ayeye e de akọ no eno na e boa yen ama yakọ. Yamfa no say those days no say na America no was there's a time we be
yɛfrɛ bibi intako ɛna suzo minim those days no sɛ bia na mo a mokɔ ayi SS no sɛ na mo nima na yɛ coach no ka sɛ yɛntwɛn ɛma suzo no anaasɛ intako no ɛnuru hɔ ansa na yɛayɛ a training no should be something daily enti na anopa 4 na wawa benyane omo anwummerɛ so no bɛyɛ 5 ɛno so no saa nti no every day me de me kɔ mienu pɛ no manko bio me say ɛne dodo ɔse na wo 19 we pa na nka odi egina hɔ na utu America bi ɛmayɛn a me say Orlando training no ano ɛde enti no ɔmo emia ɔmo eni no they were able to do it na intako no saa time no eduru hɔ na wohwɛ unse left hɔ no unse ayɛ nipa gyina stadium hɔ bebree na yasefo ne luwifo yi gu hɔ paa na sɛ boys yi America ɔmo tu a sɛ woka sɛ ɔmfa ne ti ensuo kora mpo na ɔnku ne ho a saa day no ɔde ebesi hɔ na ɔde aku ne ho just to win the race. The same way, young man said, in school now, you have the desire to make good grades. Ye na say ye binyampa enka ye nsuya ade enka ebeba no nanka AAA, then you pass. But here is not the case. You have to spend so many nights with this nsuya ade. Ghana mpo de bi muti enye ye. They don't even have access to light. Until ebanisa lantern aboboya eno na omdisua ade. Bi mukra mpo tumi the candles na esua. Na areho sem ene se bi mukra mpo tumi efamu because a candle no ana adwunu bia na o tonko na wada na atofam na ahye ubehu no na wa ankasa no na wahye. Ubesiripe entuntum asua ade, all in the name of say you have the desire to make good grades. And because of that, you are preparing so hard to make the grades. Na yemhwe yabrebre nyina chino na omo amayen cap. Na those days was a cap no mpo de say esuzo no say ye renew ya omse papa bi owo esofo line ho ba bi. No na I say cap no oye a magazine na omuwia de spray bi agu ho na akwa yes gold na de amaye na ye ni age school so na wo call ya wa make good grades ya ma o certificate eno ni nyina no eye pa wiasimo maye na enije na make no o was impo de sa time no say ye koko we ni bibisa omoma ye special food na munim aduano kro jollof na ekukosua na ebiada bishop ebe ba ho de na omode yogurt aka ho fan yogo etina che say sa ne ma kakra ya ye peinti no ye be yire ye ho bia na ya tumi aye se ne ya ebe ya Yebenya these awards and I say reward, which doesn't last a lifetime. I am not saying we have to strive to move forward. But me can say, sa a rewards are enye idea a be last lifetime. Na say ye share near Yankopon ne washa or the amayen dia. Say to me prepare your home so much to send ya abia suzo ya yiri ya home say ya race na ya wene intako ya yese yesua ade na ya make good grace na say ya de sa energy na e de hye nyamesum mu dia ene na sa da no heavenly rewards ena nyankopon or de ebemaye na nyankopon ka say we will walk on the street of gold. On the street, you the gold na pave. So the question that I ask myself and I say,
a street made me nine eben nantiso mempabua mufi eben nantiso. I don't know say heaven yebeshe and empawadia, I don't know, but I'm just making something. And yeah, na my bedroom there say na eho ebesi aye because yeah na abontin ha say eho no efi enti no ho na efi na ye de ye na etieti asompo no heaven no good na say saa de na me call my bedroom there say na eho ebesi aye maybe adia nyankopɔ ɔde bɛ siesie hɔ no mpo no ɔnka nkyerɛ and I believe say ɛbɛyɛ more than good. Na nyankopɔ no a se ahenkyɛ no ɔno a ɛna ɔde ɛbɛhyɛ yɛn ɛnyɛ obi ɛna ɛde hyɛ ɔno a nyankopɔ na ɛna ɔde ɛhyɛ yɛn. Na sɛnea medi kan ɛkaeɛ no, it is not going to be easy because na obronsam oho na onim sɛnea ɛhɔ esi ɛdefa ɛna ɔkɔyɛ asɔden na nyankopɔn ɛbɔ no bae enti ne sɛnea onim sɛ ɛhɔ ɛdepaa no ɔno so no ɔbɛ make sure sɛ ɛne sɛ abɔ no de a ɛne ɔnso so no ɛmɔ enti no at the end of the day no those days na ye make jokes bi sɛ ye nyina yaboro pepepe apetehio egini nisio enu abi na obia no ya the same thing enti the devil want you to lose just as he lost. Now on the rulers of the world, the powers there be, so sa adwuma we say no or the air. I told you before then, say Roman software father nim say the Sabbath no is on a Saturday. That truth is out there, but no one is telling you. I didn't hear. Mimbo no me sure say enya se me mass server me ben no me no edim koma a say you know otumi ka me bia a kire yen ye ko enifie ekoko edidi and those and nearman nyina na me sure say o ka kire me. I didn't na yen kan kire asore ma no nyina say the homeda no is on a Saturday. And you have a choice to make. And the devil is using the system to make sure say obema eniemamu ayedin the truth will be hidden from us. Say nya ebeya yenso so no yenya access to a heaven. Oni mi nyina ebeye adwen say Saturday worship say ayedin amaye because adwuma mu kura mpo no off. You will not get it. And I also say, Yebema will be next time, no, at the same time, no, the system be about say, Obaya Bonacrampona say, what you see abuse. And Chroma Emofrano, Yanka or Asem. So, who made the drew na young church now or say on choir. One in the battery, now Ghana. When why a cockatcher or mammy say, I time as soon into men church. Usro, but the BB, Asher or Mutim say, oh, so parents, ayo say abuse. You can call 911. And Nuntino, Emma and Crano, empowered. Senia or more our 4 crampo a semono or more empty. Now, me jiddy say, and Nuna can home be. Intina yamino or more. Aso aye deno because when him say yide or obia or bejina inachi nanka ye baby time no son say wo mama bo o papa bo. I'm not talking about beatings that harsh, you know, but ye train waso now say who ni obia or be can be enka ye can assemble ko pa enka o ebetie Nanso obronsam enam nen ekrofo so en niema bebre etia emofrey senya ebeya yebe lusu omo. We all know say they've convinced these innocent ones to believe say gayism and lesbianism is all about love. That is what they tell them. Until say Mofrano, only or Mocasa,
almost ye nipa te say it's all about love. No prayer, we are not saying say we should hate anyone, but you and I know say it is an abomination unto our God. Na ye so ye adult na ye nim truth no so no. Say umpeo a force or say ujitum. Na minia, despite all that is going on, meaning say you are trying to make it to heaven. You are trying harder in the sense that you have distanced yourself from what the world called happiness. Or more edomonsa, or more bo edwamai chese born no de bebre. But I am not saying say easy for ye nyebone, ye nyina ye yebone. But me gidi say sometimes say easy ni yebone krampo na eba out a big deal out there. Me wo a Roman mu no. Say wo hu easy for omo ye different. But Roman mu de father obeno mensa ye call father efreji ma say ye bie ma bie sisim. Father o shira aware so a mopa mo beno mensa. There is nothing wrong with it. But ezie de ade no kra mpo no obeya obeye asie abra obia ehu because the conscience say near all ye no enye until at least bibi prompt no say near me enye but Roman mu de we can do it a free range obia to me near open until near me can say o twen wo ho you are trying say near ekoso ewo wiase nyina no you will not be part of it. Now, as I said, and na okwanhweni, and I make actual one say, don't let your toil be in vain. Don't let it be in vain. And ka ene ubetumi akọ amanfo omoje over a time and ka ubetumi akobi. And ka onha wo ho say ene asori eye bibinti ma minjai. You sacrifice so much for the church. And if you do all this now at the end of the day, say Yankupon ba, na say or friend and ma, na say onka ho bidia. And then na obregu. And then ya mesha ubone say, and I said ya me 2 or 4 and then say, don't let your toil be in vain. Now ya meto asubi also and say, me time no pa you go overboard. Nanya emeto asubi also and say there are so many work out there. Yebetumi aye de aboa Nyankopon. Say eba ne say nyamsem kama last week na opani Ebrenya was saying say suban bia otumi eyi na dinti no and am so ema obi eba SDA asore numu. Amos also can say young entering Yami Adam, Mabofo, elders be most so abofo, be most so abomiansa, or ma or macasono, or more year or more. But the American say, we say Sunina, there are other ways I bet to me aboa, ye between asafo, bibebre, abba, asore no. Now, many a fear experience be. Now, the American, and yes, Abia may come to pride ourselves and answer to let you know so and go forward say na or more yet. But me did say may come, Abia na wagin maso, Abia na ebeboa. Yet now say when home say, Enti as the sorry may know about me, Nipa dodo saying, and not yet do more about the church and no. If you had the or more no to me, there may be munche into no honor. One year, a baby, I made a excuse. Say me ba munche. Enti and say and my ne asophobia and kasa or a Ghana and I am sure Abia ye to me abwa. Enti ye frere asori bi me more omudin. Ye frere o mape na minim omumpo ye de ye pe a SDA for a conference number e wo suyan and I yes o ye pe church a pastor be anyone
ɛna ɔmo de din no ɛma yɛn na yɛne no ɛkasa ɛna yɛso we have the desire sɛnka yɛbɛboa ama nipa aba asɔre no mu nti no de bɛn na yɛbɛtumi ayɛ ɛna ɔso munim yɛn nso so kora mpo no yɛayɛ sɛ yɛ kɔ akɔka nyamesɛm nanso sika kakra kora mpo a yɛde ɛbɛyɛ no a conference no nyinaa no sɛ a district no nyinaa no ɔmo sɛ ɔmo nim hwee nti no yɛhyɛ aseɛ no mpo no yɛgyae nti no yɛ a budget nie sɛ mo betumi a mo mmoa yɛn anaasɛ wo deɛ kakra bi a mo betumi biara no yɛn eso so no yɛbɛyɛ yɛhwɛ yɛ no na ɛmmoro so sɛ yɛhwɛ sɛ be ntade a yɛtotɔ shoes a yɛtotɔ hyɛ a na wo de compares a me de sika wei ɛkɔ akɔma obi ama naka Nyankopɔn ɛsɛm a wei deɛ ɛmmoro so nti no yɛmmia yɛn na yɛnyɛ na menka ma emu masomboa Nyankopɔn adom a crusade no ɔmo yɛyɛ pictures a ɔmo de bi ɛsɛnde yɛ na ɛwɔ hɔ at the end of it all no Nyame adom ɔmo nya nipa 25 ɔmo nyɛ SDA4 koraa a sise no SDA4 ɔmo nya nipa 25 a abɛka asɔre ɛno ho ɛnɛ sister Nanaya ɔka bibi sɛ adɔyɛ ɛyɛ paa the same way no we thought about mmɔfra bi sɛ abɔfra bi ɛwɔ hɔ a nea obɛdi koraa mpo no ɛɛden sɛ if you ask people say how much money do you need na sɛ ɔmo ka wo sɛ na sɛ sika wei deɛ me de me makɔ a restaurant a yɛdi koraa mpo ma ebika nti no this is the money that you need for the whole year ɛbɛboa obi la ɔse ane ɛno so no Nyame ma ɛmmoro so wonam so a wobɛtumi ayɛ bibi saa me slide no back anyway wobɛtumi ayɛ bibi saa to change obi life enti no minim sɛ nipa bebree ɛyɛ bi I am not saying say you guys are not doing it minim sɛ bi mo ɛhwɛ bi mo ma bi mo ɛboa nyamesɛm ka but ne amehwɛ wadwen asi so ɛne sɛ ebia you can do it more anaso sɛ wo ha krampo na sɛ wonye bia ɛnyɛ den wo betumi ayɛ because ye cannot pa America has no nipa dodo ɔsɛn na wo betumi ɛdoma ba SDA church mu ɛden even though we are trying but ɛden ye ba ye ahɔhɔ ɔsɛn but just sika kakra we ye no crusade baako nipa 25 enti no sɛ ebia ye yatumi de 25 aba mo so nkakra me ye sure sɛ Philadelphia SDA Church nkwana afibi akrampo no ye betumi de nipa 100 aba SDA Church mu. Look at the joy that it can bring to the church. Na adofo de bi aso no ye can say ye npai but we say we do we pray for others Yeboah and npai ema obia but I continue to urge you, say, let us keep on praying for each other. And then Mr. Amo Dakokai, I'll say we are like an army. I also Yeboah and Paye at the my ear. Say, and yes, I say Yamo and Paye are my ear one. Now say, a soldiers no, Bimuko, now or Mama, now say, you come or more. It means the whole army no, we become weak. Enti no edaso okan no na me say asama me ba be kan na papa eka sister nana ya so oka say o oche obi bibi na ni papa no ka say oni Yesu na eba beda na say I was like say wow and say me na na e wo ha enti no yan koso na even kura mpo no obi a wadwen eye wo say oye o time for perceived and I said nipa we mempe na asem yenja eni nyina mu enka na ye no do ye ho na at the end of the day no I've said it say enye easy we will keep on trying na see etumi ye we say nyina de a and then at the end of the day no ye betumi ene Paul a can say yes
We have fought the good fight. We have finished the race. We have kept the faith. Now there is in store for us the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to us on that day. And not only us, but also to all who have longed for his appearing. Amen.
so ye mu ampa amen se wugya yɛn a yɛn boafo nyinaa asa obrai mu akwantue ɛyɛ yɛn diza sɛ daakye bi yɛba wɔn nkyɛn enti ne ayɛsɛ ne sɛ hyɛ yɛn den na saa anisoade huni ɛmmerɛ mu ɛgya yɛbɛfiri w'anim akɔ ne ayɛsɛ waa ne sɛ ka wo ma ho na fa yɛn kɔdu fie ɛwɔ asomdwie mu ɛwɔ Yesu din mu nti amen